Atetene de na bema bia onya mfie aduanan na hwe wo brase. Wonya mfie aduanan kura wade kura no onware. Asem si fie ni adwuna ya mfra wo so ye bema. Dis wonya mfie aduanan na waware. Na wate wo ho a wo bo bra wo no yire. Ansan mpanifo hia wakotena mu bi. Wonya mfie aduasan kono tetebire mu no na se wo enura aduanan a aye anasem sifia mo na motwe nkonwa mo ne afra mu nkwankwa Chow show and when you go to our washing. And so Yasaba won't change. Wow, shaying. Jumedi, ye chere bemu, ye chere ding, ye cut it your bakwasem. And it will be cut, it will be chere. And I wash ye, Nana, the business and at what you made so. Nana Aquaba. Made you so, sir. And young chere who be an Nana, ever me. The penifort attacker say, Nipa Susufoɔ. So Penica Nipa Susufoɔ, naturally saying. Nana Pacho de Muyuma. Me does it, me rajas. And Penifort can say Nipa Susufoɔ. Ejumadi aye Nipa Binisusu Bibi home chira won tina ma by where Machira quay. Nananum the ansan ye baka so ye Susufoɔ na wutime kan wo bi adwen e bra nipa koro ni ho wo kan wo bi adwene ono yire ti ho na wo bi firi wo wachi wa bra nya wo kan sem bi ankyere wo yire no ode udin ya bagi bibi afiri wo yire ho na wo yire batena si kom no baka se mi wura kurade ya wo kan se na anu wa mo bi abagi o na wo se onso baje dabi na de mi wura na ba wa ko hwe kira kwa anu ode abrew afi wo baba fi a o yiri bebisa wo se mi wura na wo ma nipa simasi ba ha se nko madi ade we mfa mre wo se me mi hia ne hen o anna me ya kan se obi Susufoɔ no wo kan wadwene bra na wuni ho firi se na wo nsoma obi a ene ye be kan nipa Susufoɔ ho asem tete nananum no mu ye adwadifoɔ pa adwadie pa ntipani bi ne mamienu eton nwintoma enti omo de omo sori a achimamu anu omo nam na ne mani mienu no pani owo mu na ware keto owo mu no ye frɛ no akwasi Susufoɔ papa ya bo akwasi ya se akwasi wanyini so hwɛ na o ma me ware ma wo akwala ne se agisi wo nyane so ba Susufoɔ ansana wa ware aha papa na che wa kan ne ba no mfa ne tirenye enti achi makro mu a omo ne nam a edidi edwa a omo kwa omo ba no da ko no omo kopie kurobim omo pie kurom ono na ade asa enti na ese omo kope ba bi na omo da
tete no nso adwadifoɔ saa no ne nipa tituru bi tu kwan na sa adeɛ sana no onko hwɛ dabre wɔ baabi asa ahemfie enti wɔkɔ kurom hɔ ahemfie koyi no ho adi kyerɛ nananom sɛ nananom adawroma mo ho adeɛ na metɔn ntoma na metɔn mene na mapaadie mu ma bepie kuro yi mu adeɛ asa me bɛsrɛ na nananom mama baabi ada na adeɛ kye a mene me mba no yɛatoa ya paadie so nanama wɔ mo baabi a wɔ mo ne nneɛma nyinaa bɛda na tete hɔ no nya hoho wɔ ahemfie a Obaa hema ne yɛkɔbɔ na amanneɛ na asiesie aduane ama hoho no adi enti die kosi ya ne sɛ nana soman sɛ yɛnkɔka nkyerɛ Obaa hema sɛ ɔnya hoho anwummerɛ yi o ɔmɛsɛ wɔ mo kɛtɛ na afei ɔmpɛ biribi ma wɔ mu ni na no wɔ hema no nso wɔ babaa bi wɔ hɔ ne yɛfrɛ no amma Susufoɔ ɔno nso wanyini a waso awareɛ ɔnana hema bɔ no ɔso wonya ne kunu Susufoɔ a ɔno nso ɔnware edi akwasi Susufoɔ akɔto amma Susufoɔ mumiahwɛ deɛ kɔi enti deɛ si yetia bra ɔnana hema yɛ aduane wie no ɔka kyerɛ amma Susufoɔ sɛ ama fa komti no besi wo na fa tam no nsimu no na fa towro fa duane no kɔma hoho no na de asa no mo mpa bibi ni efiri sɛ o mo ya kwantufo o mo anante abre ama aduru sɛ wadi aduane ne bɛkɔ no nsimu no ɔde aduane no simu edito na guso de akɔ ma hoho no o sɛ towro tawo no sa enti ebra amma Susufoɔ edi aduane no bɛkɔ no ɔde asawa fita asawa pa egu atam no a wɔde aduane no besi mu no ase wɔde gu ase wie no wɔde atadwe egum ɛna wɔde bese eka ho ansa na wɔde aduane no esi adeɛ num ɛde akɔ na ahwɛ kwantufo ɔmo anante a ɔmo abrɛ kom de yɛi ebra ɔmo to pono no wie ya ɔmo pagya aduane no si pono no so ɔpɛ ɛna pani ne hu sɛ asawa ɛwade num na ɛka asɛm bi atadwe no nso ka asɛm bi saa na bese no nso ka asɛm bi enti na ɛhwa ya himfie no ɛma ɔpani no esuroi ne ba kwasi Susufoɔ sɛ papa mumie ni na me de adeɛ na ɔde aba na aduane no ne nneɛma ɔde aka ho aba nyinaa mete aseɛ ɛkɔm de yayi wodi emie ni na ho ba asɛm bi a mɛkɔ akɔyi ano papa no nte aseɛ nti ɔyɛ na adwen sɛ wɔne ne ma no enni aduane no akwasi Susufoɔ kɔ so a ka kyerɛ papa sɛ yɛni na adeɛ kye na asɛm bi asi a obekwa akụya no nti omu di aduane no si pono so edi aduane no ade echi anopa na nanahima asoma ama Susufoɔ sa ama kona ko hwese no anu mema no omu timi di aduane ni nyina se wo mu di yo ni se wo mu pe wo ye mpe wo na ade asenti ene ye ne sa akoma wo mu na mpasa akwara no ko yi ade no no omu di aduane ni nyina na hima so won fa chense no ni atam no odisi mu ko ye no mra ma ne hwe enu ko hunu sasa awa wom atawi wom besim wom ha na hima no ye papa every say ho ya himfie na faduane ko soma hoho a wode niema sa aka ho ko ye no ono nso bufu ne ba ama Susufoɔ se ogu nanim ase every say dia wa ye no o ti bi mpani nsem da ama Susufoɔ nso se obenya Susufoɔ obetimi a kyerɛ ase edi ohima de asem no kodae wo hene fra hoho no eda echew pa ma wo mu se aduane na ba ye no sei no ohima ba ka kyerɛ no sakwala ne de ba no wo de bese wo de atadwe ene asawa enyina aka aduane no ho bae na osre wo mu se
ono wonte ase enti yemfra ama Susufoɔ no mra na omeyi ano ewa na kwasi Susufoɔ se mete ase akura mete asem na ama Susufoɔ ka kire ye na se enu ohene se hoho a wo bidi ade ati se ya brɛ wo na wa nsuru se wote ase kwan be so o se mete ase enti na bisa ne se asawa na ewo ensimu na ase no kire sei ozo ama Susufoɔ hu akwasi Susufoɔ no ode na akoma ma no wase na akoma mfita wone ne bekowuo odo no senti na ode asawa no egu aduane na ase na ohine bisa nse na akwasi asawa de wa kire mu se Obaa nse na akoma mfita wa kire wodo na tadwe no nso ka sei ozina na ama Susufoɔ se wonne me ntam do emu de no te se atadwe mu nsuo senti no ode atadwe no ka ho ebae enu obiza nse na ya hunu se wodo asawa fita wa kire se atadwe nso woni ne do mu nsuo be ye frem se atadwe enu nso ya te ase na bese no nso ka ho no ozo nana bese ne de ama Susufoɔ se semene ne tena agisu wuo na bato na bese no enye saa one me do de emu ntida waka sa wie pe yebisa ama Susufoɔ se di ntira mede enema no kan ho na akwasi Susufoɔ akire mu ena manya mikuna otimi nsusu yase na menso metene di ase eti o maame no eye nefe eye nanika enti nana no gina so ma ye ama Susufoɔ ho ade na omode no ekoi na bre omo kɔ no nana ohima no oma omusika akɔ boto ye kan boto a tete ho boto sika boto po se mpima hanu aduonum e kan boto a sabre na ye nkapre ma na nkapre ti wode ko ye no o mo ko tena hwa ana kwasi Susufoɔ se mini mayonkofo bi na wa ha me no mo na konsa dwa ase ko no mo nsa da bia matu kwa na makonya ade bi sise de ane me ma o musika no kakra no mo nso emfa nkɔbɔ bra na ye nyina ayihia ye ni atimi age osusu sa ema na yonkofo no mo konsa no no obia kakra se de ode be hye wo bra ase na yonkofo no miensa obia nya bibia no omkɔbɔ kwasi Susufoɔ ho po se wo ahia nyina ne ate aye sori ansadwa ase ne abeso ne etete wo wakotu kwan no akonya sika akwa na nkiti wi na wo de abre saade na waye no nti momi anwene ne ho na ye nkokunu wo ho nipa da sani ko Obaa ye na nzo wa amre wo hwe nso anka abeka sai ti wo mo ka kira akwasi Susufoɔ za akwasi betwani no yenum di otwa na abenu nti se wo de bafi a ne etonum na kina nyame ya adoma ye nyina befiri dum yenu ko no ebekɔ betwani na abeso ho na ho ne yebenya ansa no papa anum kwasi si u yebekɔ bodum yenu pe enu wo kan kire ne yire ama Susufoɔ se ama hwe na siesie makura na mene mayonkofo no ye kɔ abeso aba wo mo kɔ ye kwansini na ama Susufoɔ ko hejare o yeduane o mun susi suse ye kwa abeso o ne sanse akwasi nu ntan ko wiram Susufoɔ nu ntan ko wiram papa nti odi wo machi saa koduru wiram baabi a afi na kwa bia ni hobio enti na yonkofo no eyi nwan homa kire akwasi boduam de se ka to no ho se wa ye nyina na ehia watu bata no akonya sika
no wa man nkete e kan hwere se sika no e bebo na boye nyina awa na kwasi Susufoɔ si oh sika no kura de ka mo bekumi enhame o le mom se mbokumi ma Obaa na sa di sika na konu kuro mu de ene e mo ma men suma ba ko no onkofie no onkofa sika bɔtɔ na me de ba ye ni nyina amra ne bedi mu nsam kura na mukumi aminim se kuro mu nso mu de bɛyɛ mpuntudwuma wa ha wɔka saa no akwasi Susufoɔ adwene ne kyere na yɔnkofoɔ na adwene boom enti wo mo kan sɛ saa na tie de ne keto wo mu no won kyere ne baabi ɛwɔ na onkɔgye sika no mra abobe no miensa omukɔ abeso oye mai no nan bo wo mu mai afi ama Susufoɔ wo jare a onkɔhwe a ayonkofoɔ mu ba ko na ne hu fifiri wo ba ya na semtia nana krowira Obaa no kwasi Susufoɔ woni ne firi batamu baaye no oso odi sika bi bai enti ya majemra eno wasi wasi sika bai eno wasi edi sika bi bai nti wonu kaka ho asem na se wonde wo huni na na yiri wo jaare ho okọ na yiri nsia na wasi sika no ewo hin na men kofa mamu eno wasi ebra akwasi esuma mi free abeno so ho ami ba no o kan kire me se bra mu fura kwantuo mu ba no modi nwam homa boto bi bai esen da no ho kohwem sika ko no ewom nwam homa boto no kohwem sika ko no ewom on fama na fabre me so wo hwem na se wo ehuna wo behu se sika ntwa boto enzo sen ho onkohwem enu nso se wa hunu no mu di a ene enkrampan boto bi nso sen ho ya onhwem ohwe boto no miensa no mu a obehunu sika no na ode ama waba na sementi ase e wona ama Susufoɔ no sori firi jaare wo ba se na se mo ka na meti ase wo hene se na ede no ate ase wo se mo ba mu di nwanhoma boto bi bai yesi kohwem na se wo ehunu akɔhwe se ka ntwa boto no se ka ntwa boto no nso so kohwem na se enimu a ya hwenkrampan boto no enti saa ne ma no miansa ne kohwem na se ewo ho a fama be ma no nko osinana nya saa na mikunu kan wo mikunu se menkan kire wo ne watena nkonwa se ne mrante ya no na yonkofoɔ no di nwanhoma kyekire na bodua mu wo wiram enti no se nwanhoma boto bi esen da no mamenta fe wono kakra nwanhoma boto sen da ho na umfa wanu nsi na yeba se si asa wo hwe ya subscribe like na share sa video na wona ombaso mutia bakwasem nchiremu ebe mu nchiremu di mu nchiremu titi obi ka titi obi chire dwumadi no o ma subscribe no ma like no ma share amanyi so me ko break aba me bana na beto aso enti o mikunu se yedi nwanhoma kyekire na bodua mu wo wiram se yo anyagefo a ya yedin eno osina seka ntwa no nso wo se ya kyekire na bodua mu a seka agina no so ntentene ayi bi o mu pese yekunu no osina nkrampan boto no wo se ba bi o mbekuna to no anyade abusua behunu emwa wiram mwa le bedini na mama wa ye nkrampan eminti enti monte be ma na wo baaye no na muni na chi se mu bekọ ne akyekire mekunu abodua mu wiram o kan na ma akyekire abrantie odi wo mani ma kodu wiram ho no o mu ko hu se akwasi Susufoɔ edi nwanhoma
akyekere na boduam na yekura ase ka gina no so ya kyere mema ne de wo mo ba fie ya do wo mo ba fie na firi saa bre no kɔ no obi aye na mema nyina ya adwen sɛ ene na hu behia sɛ wo ware a so onyi Obaa Susufoɔ Obaa wo kasɛm a abawo mu Obaa ni kunu bɔnani wo kasɛm a obɛte ase ene sɛ bɛma wa ware no efiri sɛ mpanimfo aka sɛ nipa Susufoɔ de ne ho ona asɛm ato wɔ na pepanimu bi kura kosusu asɛm ho akyerɛ no ne wo Hwan kwankyere bi sɛ adwene bi ɔde ama wɔ no enye nipa nyina ene nya saa Susufoɔ ni bi susu asɛm ho kyerɛ no edi sɛ asante kasa ya kan ni nipa Susufoɔ no nipa Susufoɔ ne de ni kunu ana sɛ ne yɔnko bɔnani kura ɔte ase ɔno ne yɛfrɛ no Susufoɔ eti mu miɛhwɛ ɛna wade a yɛ wɔ ma Susufoɔ saa bi wɔ wiase bi o ɛmɛma Susufoɔ nso yɛ wɔ bi saa bi o na mpanimfoɔ dodoɔ sɛ kura ne yɛ wɔ a asɛm to yɛ na sɛ yɛkɔsusu ho kyerɛ wɔ mo a wɔ mo betimi aka botɔyɛ mu asɛm ame yɛ boadwo ame hu sɛ wɔ yɛ panin a isusu asɛm ho kyerɛ no firi na kuro sɛ wo betu anamo bi sɛ obɛfa yɔnko o yɛ Obaa ware ni amfa sujani ba damfo o fa damfo a fo basiri wade na ni afiri a ususu asɛm ho kyerɛ na obetimi ama wadwuna ebeboa mo a wade ayɛ nkoso na enkogu a wade medamase ka nipa Susufoɔ a ɛho atetesɛm na maka kyerɛ mo nne no obi a wonte da bia no ebra a wotie wo hyɛ ma wonua na ɔno nso wa hyɛ ma obi na fe ye nyina ye de atutu ye hofo abo ye ho bra medase yo nana de besese be de metaphor no kakra nana na onkasa ye no ka bibi se hoho bi ba na hoho ne kokrom no okosoa ahemfie na kamia ye se tete no se hoho bi a kopie krom so a ahemfie na kamia ye se obekɔ ana ahemfie me pa jo tete no de utu bata na kopie krom a ahemfie na ado ho bɛkɔ akɔkyerɛ odo ho kɔkyerɛ na nananum no di amane bi a na fe ya bisa wo Ntɔn kora wobɔ sɛ wo yɛ yukuni a ya bɛkyerɛ sɛ ne ayukufuo fie na wa ha no wokɔ hɔ a tete no de ne yɛ de Ntɔn no na kanua enti na wade kora na ayukufuo mienu ntimi nware akoɔ nafuo mienu ntimi nware mo a mo bɔ Ntɔn ba ko bia no na wo ware na wa ware unua mo di mojafra tetefoɔ no de no mu ni mu nyina wo enti na wo kwa wade a ye dika bisa Ntɔn kora wo bɔ kora ansa na wade no nhyehyɛ no yaye elunti de me ka ko sia n se awade e ware ni Susufoɔ nsa no se wo kwa ware no anya Susufoɔ ba woni ne bɛbɔ bra bia enkosi hwe na bɛma bɛbɔ bra ne e bɛka sɛ bɛma ya bɔ bra ne gina Obaa papa bia oni ne susu na asɛm ho medase nana de besese ena akyire mu no nipa Susufoɔ ena yene ne bɔ bra wo yɛ bɛma pa Obaa Susufoɔ wo yɛ Obaa pa bɛma Susufoɔ de obetini na adwene de mo ne na adwene bɛkɔ benkromu na na bɔ bra meet child show ena woni giso hwe nana de besese wo ha nana e kyire abakɔse mu o kyire di mu o kyire be mu o kai tetensɛm tetewobi ka tetewobi kyire nana mpanyi wo kasa de sɛ dia na obɛn no mpanyi fie so ansana wo dia na obɛn no mpanyi fie so ansana wo mpanyi ka kasa be se a no mpaso won kyire sɛn me kasa mo mu nana medase mpanimfo aka to sɛ de na obɛyɛ wo mpanim bre so ansa no wo atete ne de na bɛma bia onya mfie aduanan na hwe wo brase wonya mfie aduanan kora wade kora no onware asɛm si fie ni adwuna yɛ mfra wo sɛ yɛ bɛma dis wonya mfie aduanan na waware
na wate wo ho a wo bo bra wo no yere ansan ne mpanifo hia wakotena mu bi anya mfie aduasan kono tetebire mu no na se wo enura aduanan a aye anasem sifia mo na motwe nkonwa mo ne afra mu nkwankwa mo na motwe ayi asi nkonwa bibia ye no abusua no bia mo ye mu asomafo wonya mfie aduanan bra waware pe ne de wa ba company fo ho se wonu o mo ntonsa ni dikura free sa bre no ko na waware oyire banu aduane abafie enti yese o papa no mu didie ni efe kwan a ofaso didie na daache adidie kura na tetefo kire ni e kire na wo ade na obaye wo mpani bre so a ansan na wawu tete dia hinie uyi twro kronkron Yesu firiwa ahinie na wo ho ahinie na nananum de ye bibia na kuro bi e wo ho kuro de eda ho kuro no mre wo mu ni se manifo ni kuro no ho hene mura chas manifo ni wo hene wo kuro mu ho enti oda ho beba kuro mu ho bia no kuro mani nyina bose etu montene so etiamu se nanabu yabaswawo yeswawo sape ade chi a wobekwa akuswai a kire kuromu ofo mpanifo no na fe wuswai bia ne nansan so no ensutade kesie bi da ho betwam ha ne nkasem wugina nsuo no anu ha wuhunaja ne nsuo naja no ho aho no paye kesie bi da ho a moa bonni a ye keka ojira mu na o muguo enti kuronu mu ho ada obeti nanabo bia ne etu wo hene eni obeduru ne na usai na wo ye obi bia wie na nsana foforo ba wa usai ye ne etu a ne de kodo asinsuo na no ne de watwa nsuo no kokwaye na de nsuo na ja no ho no ne akoja ho ne asamba na wa bedi hene no foforo no ugu nsa de wo kan se de minua yi ko nsuo aja no saa na menso bre bi so a menso ye beja me kwa ma ko nsuo aja ne kuro mo mre wo ho ne se wonya di hene no se pe ensise ye bia wo de baba kuro mo bia ye enyo wo mu bedi so wona ayo hene ona wubu kuro no nti de onu mpanimfo bekan bia o mu de ye aduma da ko ho wo bi tu kwa ko dipa woni na mo anu akopie kuro yim pie kuro no ma nyumidwa se na kuro mo fo aboye zo ye nanabo ho wo huru na kuro hu yanze memma kwabrane akukuru no osensoro de nu kotie betie mebose ade medie me bedi pa ma makro menya kro mvo mzo nya kro no abo nemu kuro ma de ho bi abeba ha bia no ade chi ani etu wo hin dada ne amwadi ade nemu de ho nse wusua wie ne de kuro hya wonsa de ho ne sa da ho bia so beba no saa ni betuo nanso ade chi a obekwa akogunsa ami ade wo hene na obetu na ade so no akọ nsuo na no yo panyine be de metaphor na kakra na kamia yese de mpanifo eka kasa be se sahine tena ho me etwa sahine ti bekire na chiwade because ono ne ti na etwa bekire no da ti bo so o ya sahine ena watena ho me etwa sahine ti ra bekire o na se be da ti bia so ti be de beto so mi ura wate de American ya se enti ogun san no yade na sikudu onum yade no ko na nimo o hwa na o mo yade no ko ye no aba yade na na ko si pokasiem ehwo de woni aban konhye ehwo duane ni ho nsuo ni ho bibia ni ho emoa na ewo ho no nso ko soro ba fom o mo ba chiwawe
emre wa kuroma ne se wo de obaka se yenye bia no ne yebayo wo bedi mfie wo ha wa konwa so na hoho ma ya yentu enti ye di kuro no ahye wonsa ana hoho no tena sidin no ase se de meka bia o mo de baye adwuma de ne me mehunu de meye wo me mpani bre so ansan na mewu a mewu firi se hoho ba na ne yetumi a mi konsuo na ja ho no nyade a mesa ababiu enti odi be na awotwe na hoho bia mai no amada uboni asi dawuro so toto adai yese na nase china no papa wono oman ni nyina wo nwinwiri ho bi enyina emeshi abonu anopa no nsia na kuromu ni nkwale wo mu nyina ni abodompem nana ba no wose me ka kire mo me mahini edi me braso de me pese ye fuo kase enti ma no monkope mankanu ya monpe banchi muntu bode se bodo baba nafi adie bia bayire bibia yedua no wafuom bia ema no monkope mama mo nansa monkotwe megu kuro yimo bia hunu se afuo ne ebe wo msena na wo no wakan ye beye afuo bia beka se yenye bia ye beye ene emema nso monkope nkuma na monpense ka brantan de nam ema echina ye beko akosi na yakodo na yado aye kodo no ye do kwaye no kono ne ma no bobo mankan ni di akire na ma oluba ma no ni yedua ne ye de banche ni tutum enti ebegu nua na gusu ebehye no enema ni nyina ebepiafa ewiranum oman ne se na wo no akan ye be ya mpa di nansa mankan wi enko kuronum ma oluba mbani adie bia bayire asonko bibia de yeku adwuma bia wo mudi ni nyina ba na na se de mumie nkonsuo na no hoy monkofa kodo no mra na monfa ne ma ni nyina ngum emema no monfa tuo o mo ewajan fa na ye konsuo na ja na kwaye na eda ho no yakodo wo mse na na no akan ye bekọ akodo sisa wo mu nyina gu kuduo num ne afudie nu nyina ene kwaye no eho o mu kofira no pahwe wo man mu ti se debi mamu ayom sukure ni mu nipa nyina ye di nukure se ye kodo wojiri se yesi forest mu ho a ado ebedo onipa se ne betimi aye enti o mu nyina konsuo na ja ho emema no do ne ma no duaduane ma se de na naka no omo do kwaye dansuo na ja ho nyina no omo do kwaye ni nyina unse wo do kono na boa boni bia nso te ho a no onu nso udwane etuo nyina di akira boa bi ebehunu bia ofata se yesi ebonu tuo no ni abonu tuo do kwaye ni nyina bunu ya no guso na se modua ne ma no ni ado kwaye na wia medamase momiense anko enu ombetena ase afi ebeko na bode enu bia hane abre menkan asoso pinpin ye ka menkan pinpin a kirese menkan ya aso aba se wuhunu bida ukọ forest mu wa dua menkan abako bo se etimi ye kesia na aso aba na menkan na ba no ne yefre no pinpin na aduane abu na na se aduane abade a ene emema no monsese ka afedi enua no nyina awu na ye ne prokanti monko bubu nguso na eho mai wo mko yesa no o kan kire o mo se ne afedi emema no mu no monpesaye na monpedame na monko pono no egugu afuo num ho no monko twetwam na monpai na ye nchichiri kuro ewo nsuo na ja ho efiri se aduane abu ho wamse na no akan ebeye ekan meme ni mai kagumu ye kan ni asi adan bebru bese wo ha suo na ja ho aduane mankan banchi bode ba yire bibia bi wo
omu chichiri kuro no wie no na na se e chichiri kuro ase ye di nipa na tenamu enti kuro mu afo no ye bechamu mienu na fa akotena ensuo na gya ho odefo ma menta fo wono kakra e chichiri e kura anase ye sit down policy baby se be nipa na betinam mit cha so na wo hwei subscribe na like video we na share na adofo so nye be share me ko break ba me ba na beto so ohini akrama tenemefo no akonso na ja akodo kwaye do kwaye ye forest ya do kwaye deep forest njata ne nsebo wo mu nkankane enimu wontwe ya do kwaye mamu nyina adwani afrim ya tu wo mu ohiri se yesi dance wo omosi dance wo ya bossese ni pe ekodem amana ya dey aye edi ne besi me ko break aba tenana o mahini ya hye se ye mosese ya bosese o se ye na ya do ye mpam wo ya pam wo mu de wo se ye wu mu ya wu wo mu de ne sie to so nana mo de si ya ni se nana ba kan kire kuro mu afo se gise nipa na kotena ho nti kuro mu afo ni ye chemienu na fa kotena nsuo na gya ho na fa nso atena ha bise yentimi nkosisi adai ye nofu wa bra bode ni bebre amen potoku edi ado wa bra ni potoku anam de nti bi mpani nsem yensisi adai wa bra ni pantenamu koma voice na na no aka osi yen kotena nsuo na jaba ye ni aye mema na bi ewo mu ni manse ye de beko bise duani abu bibia bi wo ho skul nyina ya sisi bi wo ho monko tena hoy o monko tena ho ebe da duana ntem na ho bi abakurumu ho o mainu nyina bose ema one wonsuo na gya no tindede no wachiri hunu se nana no yatu na de asufiri se ho foforo bi abakurumu o mu bose ho no na o mu wonsuo agya no nso bose Oma bosa ma de ye no ohin foforo a waba wa besua ni nansan so esu ogu nsan na itwa na esu na ede ne konsuo na ja nsuo na ja ho ana mo abonne wa wo mo chichiri nipa yekum nipa edu ohin bi akwa wo ma no afredi nipa te ho enti na wo mo ewo nsuo na ja ho no hwese enti na nana yetu na de so no hin enu oman no yede ne beko na ndu baabi ade ne beko se baabi a chechiri kuru foforo no enti wo mu de ne kosi kuduo ma de waba no gu nsa na bra kuduo no tu ye pe ne ben baabi a kuru foforo no wo no ehofuo ni nyina begina nsua no na bra na na firi kuduo no si fo mpe no wo mu pagya no so aye wo hin papa ni wo hina ba wo hina wodi hina efata no ni tete ha kunkum nipa saa na ha ye kura ye ni ate akura ho to ye che wo mo na wo mo wonsuo na gya no ho na nanie na ho nso ya sa so aro no akodi hine wonsuo na gya basa akodi hiro e wonsuo na gya ho no kosisi adai no odi nipa kwatena o se nipa so nso ni edi hine anka kane de do ko ho a ni edo ko ho se wu ko wu na we de ohini we de ohuru de obaye woni mpani mbreso nti yetu na de so wa ha no okodi hini no kese pa wonsuo naja enne man panimfo ede ye kasa bebuo se hunu de wo baye wo mpani mbreso nsan na wawu
kasa bia ni wa na nanom nwene ye no omo nwene to ho tra sa akwa ewase na wa ante ase a na wa ante ase asante kasa na kire kasa se asante kasa krope na ya kan no ye hunu ba bia na se kire ni kasa ni firi ye baaye na nanom nkasa kwa enti so obi ka kire o se hunu de obeye wo mpanim bra so a ebra wu nyini na wo ye adwuma na wo nya sika wo kura bia no na se dan na eso usi anu atene wo ho no asi ejapade bi na apese wo ye na ho odene wo ho anu ahweso aye efiri se obi anim don kura owu beba befa nipa enu ntina nananum se hunu de obeye ewo mpanim bra so ansa anu owu na da bi sesenie amansa sonfo elimbusia medamase nana de bi sesa kasa mpanyine se hunu de obeye wo mpanim bra so ansa na wawu nana medawase na nkasa yemu no metese okasa omo kobu kwa yemu ne etwetwa nnua no saa tam na bo ne afidie fe ne chen so ne bi ne ho de no na saa tam na mpanefo de bu nnua paapa nnua na yo dade bi wo ho ana dade sekan bi no na efe ne sai ye amiwa ana mekan se o kan se mema no nkotwetwa nnua na ye paya ye di si dan e be ye no mema no mfa dame sisubium mema no o mo mfa dame na o mo mfa saye enkonsuo na ja ho nko pai nnua no no mfa nsi dai na megidi se dame no ene saye na me kan no aye asante kasa mu adina ma ene na amafo e kan dame a wedge ye di si dua mu na ya boss no na hama na santi dini ne efre no saye enti mo hama na wode kobo wedge no so no wedge no ye dame na hama na wode kobo so no ye fre no saye elunti huru di obeye wo mpani brazo tete wono na fidie bia ni ho ni edi nkuma ene ye adwuma obekọ ni akira padua bi ebia na awotwe na nipa ba ko wotare dua ba ko ho a wobuo na nkofom enti se wunim hama na santi dina ene ona wewura acha asensa so ate hama din se hama na nanom frɛ no saye na dame eye weje na dade no atra na wodi si dua no mu apaye no eno so ye frɛ no dame medamase monithia ade na adafo medamase na mafo nhyewa enka yenchi bayira akamamre ebayira tete obi ka tete obi kire ene shoyi aha na odi besi nana amyehu se enipa wo ho a pebibiye ewo mpanyin breso ansa na wawu ene yesa esue bibi fa nipa Susufoɔ ho oyo Obaa obenya na nko ware bema Susufoɔ oya bema nko ware Obaa Susufoɔ ene awarugu adoso nyina twase yempa Obaa Susufoɔ ene yempa bema Susufoɔ yepa bema wo sika anase yepa Obaa wo sika yepa Obaa wo to wasi atofo Obaa wasi atofo ni aware no na emu yempa Obaa Susufoɔ okofa Obaa wasi atofo na yeso onye Obaa Susufoɔ a aware ni begu etwase bede ebegu okofa bema sebe onye Susufoɔ bema onye adwuma anase okodi bema sika wo achi a aware no so bede ebegu pe bema no bedwuna ko benkrom na monware nipa Susufoɔ no na na kyeremu ye de show ye besi ha dasende yenhia